Biaya ijine St. Michael's Hospital ewo Jachie-Pramso bosomtwe men's nemu nene dwumadi sonko na ekoso ewa ha sei Otumfuo Foundation the second foundation ene Antwa Krobo hene nana ya adom ene omaka bom de niema hodo ma pomodin ene ayaresa ekoso de abesom St. Michael's Hospital ti Opemsuo radio Opemsuo TV na yaba yedi akire na niema hodo a omo de besom hospital yeso so no yede yakotwa na yede aba be kire amansan nyina dwumadi ahodo na Otumfuo Foundation the second foundation edi education wise omo wo ho health wise omo wo ho na niema ahodo bebra omo ye de soma santeman ene Ghana man se mpuntu ebekoso nti di achi na yenko ne ne mpanimfo enkonkodi nkomo ne yenhwe niema ahodo ene omo de aba besom ayaresabie median kwaku so adiomi yo ye damase wa de fefa amaye amaye ye gidi se muni Roman for botaye pe Roman Catholic asori baby a aban enuru ho no ho ne wokro se obisa mpanyimfo a na omote ase na omote kromu ha ene kwan Roman for de ayaresabia ba ha na won se Roman for ani kwa akiri se na ben kumase a ogidi se ben nso na kwan wa Roman for ani suade hunu no na ye botaye ne se ye Kenya mesem keke ane ehia ene onam so de boy yen nanso ye ma onyame asem no na ye hwe apomuden wade sua unsunom wakonya badie so ene Roman asore ye botaye enti se Otumfuo asante mawura waye sa do ye ye dana se yen ye da nyame ne kuro ba ko ewokumase die no da nyame ene ye hia nipa mwa enti wono agina nipa na ma beboa yen Otumfuo na nso waka ne badwam pen se woda nyame ne bibo ye bia afri nyame enti ene nyina eye adwuma kro na nam se oyo obrimponti da wotre ne nsa o bi nso yen so na ohutini Michael ayaresabia wo Pramso hye Roma asori ngichemu a wo oboase ase osofo pon John ya afuakwa ono na ayaresabia ye ne dia a mejina na nemu se ne sofo a wo hwa ha ye dana se ye dana se a ebi mra biom ebi se ye da nyame ana ye hia nipa nso emoa nyame nhira mo akwa no se me de mejina afamienu ye mra de enka ye nka ho asem ebi se aban enim ba me ye sofo ndi me ka se wo sofo na emo nya se dwumani o ye den o wa ha ye bre wa wo hwe nchensin so a so betim de ato nchensin so a na makamra ne nkofom pa emfutu egu ho enya agoro me be hwe me ho yade anase me fa yade enam se wati kumasi kropon mu nanso onim ba bia entro ye Otumfuo no ndi yesre no ada Opemsuo omra ye moa wonsre ma ne ma na ne manso yenya hoto kakra na ye de anigye afiefie ma ba adwuma so na ye de anigye nso ayeden akofie ya de sre de no ye freme Reverend Father Augustine Kofi Boateng meye chaplain ewo St. Michael Catholic Hospital Pramso na Otumfuo a ye boni dia ya pija yemu ana ye beda wase eya hohoho a adwuma ade ada beche efe ebroso eye ya hohoho a ye ni agene pa ye ntan hu bibi sei ne hu bibi sei a na natimi akai ne nanamo a mo woboso ntwe e wo se Michael se yemfa ne o me fefedi a waya ma ye ne dai enhwe ne nanamo ene na busuafo o mo wo hai ana ye beda ase enim se Yakopon ye kwa ekotodwa ni ma ye bompa ye bia ma so ade a wo ye ne ye ti mu asem ache ne de enim se aduru ye so ye da wase o ma ye de be ye adwuma ma na to adasan ani atimi akere se odona odoma ye no yeso ye wodo no ebebie akomam ne de ye adwuma se de sipen no enim se edu time bia yana hospital aho ye hia bebre wo ya kwan mu aye ho kire ben se nyoma a wo de abre so ye ni enim se bitim so de ye se de epese ai opese ye nya no na so opese eba mu no ebeda se ye hia so ndam se de wo ya ma ye no ho ye ho a enem staff no mabusu nyina no
ɛne staff si Michael staff si Michael busuakuo no na ne yɛbɛda ase sabre gyina ha yi so yɛka kyerɛ ɔmo akakra wo ɔmo nsɛm afoforo ɛyɛ stakeholders ɛyɛ nipa titiri bi mo sɛ yɛhia saa mmoa bebree sabre wansa mo ba mo hwɛ yɛsi dan bi wɔ hɔ yɛ frɛ no emergency complex yɛbɛhia no bebree yɛbɛhia CT scan yɛbɛhia X-ray yɛbɛhia equipment bebree yɛfin sɛ betumi yɛsi hɔ ayɛ saa nnwuma no yie sabre yɛka kyerɛ afoforo sɛ yɛhia mmoa sɛ Michael hospital ɛwɔ Opemsuo yɛhia mmoa nti mommra mɛyɛ adom yɛsɛ nya bi nso fa nhwɛ ɛne biefoɔ ɛne ayarefoɔ bebree ba ha ebi wakra omu di bi nso ya na yɛgye yɛbotom ska anase yɛn nsɛm ska ɛtimi di soso ɛboa ɛde saa brɛ ne maba ha ya yɛnya kwan yɛbitu agyina so yi yɛka kyerɛ Kumaseman Asanteman Ghana man ɔmo wɔ aburukyire ɔmo free ha ɔno nso ɔmo free Asanteman nso ɔmo free baabi biara other foundations sɛ mo bia mbetumi abɛboa yɛ biara no yɛwɔ hɔ yɛde yɛbɛba yɛsɛm biara na yɛbɛgye yɛnim sɛ kakra biara nso a yɛnsɛ gyedie so wɔ mu bɛyɛ ama yɛ ɛfrɛ me Dr. Osaya Ameniampon Richard meyɛ hospital administrator me wɔ ha sei yo mini ya medasi papa na nedi kai maminda otikoko so ase Otumfuo Foundation the second nana wona woma yembi winya bia woma yembi mayedie da was woma yembi bi mayeti na yeda wase papa na menda mpenifo board chair na hia hene meda board of trustees and my administrator Miss Elaine Opemsuo da mo nyina for the opportunity a mo de ama me say anka me na me bi gina omane mu na me di sa dwumedie ema mo ampa Otumfuo Foundation di dwumedie bebre na health thematic area no na ende yaba St. Michael's Hospital Opemsuo Otumfuo Daroma wasoma yense emphasize nyoma we nyina emfa emra na sa nyoma we na yawo adom ayokrobo Antoa Krobo ena odibai obai odibre yense yemfa ema yehwehwe omo a omo wehia de na yemfa ema Antoa Krobo hene ena e friend say ehwehwe mu no a na efata say yedema St. Michael's nenioma no na bet no na eye edu echiemu mienu na de bi call menhia hospital maternity block new one na yesi na egusu eye ho adwuma no de call sesi a obehu se nana yawo adom Antoa Krobo hene sabet no bi ewo ho enemo de ti achemu mienu na de enkai no ye de abre St. Michael's ye de na se papa yesre omo was ahode on betimi aboa wo sa kwan no se yesre mo wunya bebia bia wa wontimi mfamba ubetimi afre foundation Ohene Foundation Otumfuo to the second foundation wo frɛ na yɛbɛba abɛsesa nneɛma no na ɛde akɔ bebi a ehia de no ɛwɔ de no kredie ɛne yɛ friends and pepper yɛ ɛna ɛde yɛ adwuma ne ɛyɛ me de pa sɛ saa nneɛma wɔ yɛtimi ɛde amba because de bia egu na mensuno egu yim sɛ dabɛ ne ɛde nneɛma ɛkɔ Miss Elaine, thank you so much sɛ one my opportunity sɛ yɛmbɛyɛ saa nneɛma wɔ nyina afei so sɛ hia de dɔɔso ɛwɔ ha sɛ obu sɛ nneɛma no esua wohwe hia de wɔ ha nneɛma no so but me gidi sɛ ɔmo a yɛde abrɛ ɔmo no ɔmbɛhwɛ nneɛma no so yie na ɔmo de di dwuma say ɔmo special beds no de bia ɛbɛkɔ hospital bia say oh bed enio ya brɛ mu num ɛwɔ ha say impɛ yɛbɛte sɛ ɔmo say bed eni ha say obi aba mo ma no baako ɛma ne nda so na mo treat no ɛma yɛ I from Kwesi Oduro crunching me na me portfolio manager ɛwɔ health Otumfuo to the second foundation.